Wonderful, and then so I actually damn ponepe. Emma menu me no etin kwamua. So see a peja and such on no sense a papa ye dase. So am I kwa. Me so me dase. Say what do a feed ato Adom TV. Ya beti Nkuranhyensem. Me am di dwumadi ho chia me di am je so aye ni tekotego. Me memo say what do a feed ato a. Me koso a me no adi nkomo afa nyoma obeya a. Yebeti aka say abrabo eso ani. Ade to so me no abeya ne say accept the reality of your current circumstance, and if possible, change it. Sese ansana ubekwa ku animu no. Sese ubu komposho abrabomu. Wone ye wo kasa na bisa ho se nyoma me ye ebe kenya me akomanim. Empo sese wo gitumu se nyoma be wo ha wo ya ena eka wo hye. Adwene bi wo ha wo dwene a ena eka wo hye. Empo nyonko bi wo ha nam ena eka wo hye. If you deny the things you have to do for yourself, you only end up becoming a photocopy of others. Ye mebre eno nyankopon ebo ye soronko. E de soronko so ban hye mu. Eno nti na won seme me so me nsa wo no. Na ye nyina ye pre aye ne obi ayo photocopy. Ne obi ka ye ena yesu aka. De obi hye ye ena yesu ahye. De obi yo ye ena ye nyina yesu ayo. Ye ankasa ye ni subani ya betima fa se me nie. Me se na mete. Ena wotie bisa se wo ye hwan a beba wo kunu ana ayi din ana beba baby afre din ye baby afre minim se wo nipa na wo ye hwan. Who are you ya no? Me be say who am I? Make say I am strong, I am bold, I motivate others. Me wa kuduro wa hodin na me hyenkrofo nkwan subani a maka afa me ho no en na kire nipa me ye wonya Mrs. na wonya Mr. Suban a edawa akoma proso a wota ka kyerɛ wo sɛ wo ye no eno na wo ye ti na de adwuma me de hye wo nsa ne sɛ bomodin ana bukompo na hwɛ nipa ya wo yo hwɛ nipa ya wo ye ewo mu na ne a wo ye wo mu no obada na di. Do not just wish that your life will be different or pretend your life is better. Empe ye minyanka mabra basesa ye minyanka mtese ni pesi mesi ye minyanka menyes da bi ye minyanka ye mfa mbubura ana anka so me de ma ye awie onipa bi ani ho anensa aso na hwe agare na mom no bomodin ehunu ho se adechi bia no se okọ wanim wonya empem okunu nwie e na wo akade abetimi de okono enti no the first thing you have to do every morning is to visualize the possibilities in the day. Ese ubie wani hwe nyoma abekoyi abrabomu enkada se ene de mebre enkada se enye yie pe nyoma abetimi akenya wo se empo ebeye possible. Oh, the path should be calm. Say my brabo beto din betimi nya akade amebubura abrabo be yie wo kasa ansem wo kira ho a ubie wani epani awonya. Sorry. The next step is to drive yourself toward the direction of your goals. So waka se ebe yi awie no. Esa wo penyo ma obeye ne ne. Na cho ne say we me goals. Ene meye we. Ene meye we. Na wadi akire mako. Simple oyo kuna ene mema me yire ni age. Empo oyo yire a mema me kuna ni age. Oye eba me de obuo ni die bema ma busuafo. Oyo obi adwuma meye adwuma de ema adwuma wura so nyamfo. You have to set goals for yourself. Number 2, after so I set this goals, yes, I will be saying that I should na me yama me ho. Kwan ben so na meye mabrabo be so mani. Na so nkofo ani. Ana mo ntwo ben na metuo a mabrabo be so ani na manfo abo nsem age me so. So in examining your life, examine what you can do for yourself and for others. So wo hwa abrabo mu a, so wo hwa nyoma betima yama ho. Ene ma betima yama obi. Abrabo enoma wota yo mankrofo no eso akatua na woje de di kan da odo adi ed ne de ba odo ayade nyina no aduro love more da odo adi meka odo anyem pasogorodo odo a wode abrabo si o aye bi papa ma obi odo a wonye obi bone wonka obi akira asem woni nsekonfo obi ho woni ntronjiro obi onkofo obi ade ene efe no odo enti me kase do obi a odo nye se betwe obi nanti se empo watenka bedo odo mu na wada wodo adi wabrabo mbedo
edo se wabrabɔ mu dɔ kosi sɛ obi yɛ ɔbɔne kora betu aka sɛ ɔyɛ awe me de ne bɔne akyɛ no wansɛm bɔne fa kyɛ mpo a me da kyɛ no ɛsan sɛ wabrabɔ mu dɔ nti adefu bi awura mu a ɛtɔ fam obi a nabrabɔ mu nnɔ ɛsan sɛ oni dɔ nti bibi a bɛba bia na da na adwe prɔso na obobo ho na ɔde yɛ odie ɛna nam ma abrabɔ mu ɛnnɔ yɛka sɛ ade mu dɔ a ade a ayɛ sɛ toko tentententen ade to mu kora yɛ hu ɛne ɔdɔ kyerɛ sɛ woka kasapa kyerɛ obi ɔdɔ kyerɛ sɛ woda suban bi adi obi bɛka sɛ manya wanka mawu woda suban bi adi a sɛ mpo wotɔn adeɛ wode sedeɛ ne suban bi ɛna ɛbɛtɔ ade korɔ no na wɔyɛ ana da bia ɔba hɔ a ɔde ne gye aba hɔ ɔdɔ ɛna edi ade nyina mu tɔso mmienu wada ɔdɔ no adi ne pa ahobraseɛ ɛma nkonimdie yana yɛyɛ ahomasoɔ dodo apagya yɛbɛti ɛsudan kwa ma yɛ nyinaa yɛbɛka nkyerɛ agu ahobraseɛ ɛyɛ ma brɛ ho ase ɛma nkurɔfoɔ ɛbɛn wɔ ahobraseɛ nkyerɛ sɛ wɔwɔ mmerɛ. Being humble does not mean that you are weak. Being humble means that you are wise and matured. So, what brother wants here, open mere etobo, epe as someone who ye, ede abotre enyoma woye. Nemo open ya betia, obia a crying tofu. Ambrase eji a futu. Ambrase emo sumpa, and ambrase edi obuo enenam. Ya brabo aye boy, ya si nkwadane mwade. Na nkwadane be da ebu ade ya yenkyere ma ambrase. Ahobrase enyina so eye nigye da wakoma mu sempo obi oni ahobrase bia na oni anigye obi oni nda so bia oni anigye penda so ema nigye na pe ahobrase yi ufin sem bebre mu na anu akaba ase ka akọ ebibie no ka anya ahobrase pensem ehwe na ebeba akire a ka wankoyo ahobrase edim pensem na nam ema afetimu popapa otime ye de awoye ade mfaso de bebrewo timedi ka kyerɛ wo sɛ powodo mo abrabɔ mu nnɔ na fa bɔ ne kyɛ mo abrabɔ mu nnɔ na ya ade mu obi a mfaso bɛba ho mo abrabɔ mu nnɔ na kakasa pa kyerɛ obi na nenye na ebiom pa ahobrase ɔdwo honhom enya kakaka ɛna ahomaso abetiri maso na mmom sɛ ɔwɔ ahobrase de obuo ɛne nyansa ebubra ɛne de amene o kasɛ sɛ wotɔ adeɛ sɛ wusa adeɛ sɛ woyɛ agya sɛ woyɛ na sɛ woyɛ ɔba sɛ mpo woyɛ obi adwuma sɛ woso obi na yɛ adwuma yɛ nyina de ɔdɔ ɛkyerɛ yɛn ho ɛne yɛn ho kasa wɔ ɔdɔ mu yɛ da ɔdɔ de akyerɛ yɛn ho a yɛmfa wɔ ni tan ɛne mpo pɛsɛ ho kanya nante a yɛabra bɛsi yie na ebiom sɛ yɛ nyina wɔ ahobrase ɛne obuo ɛne pɛpɛpɛ yɔ ɛna mpo yɛde pɛpɛpɛ yɔ ɛde nyansa etwana montua kanya ne sɛ bɛbre ɔbrɛ de bɛba na suban bɛda na die ɛna bɛma ɔbrɛ no ayɛ mmerɛ ama wo abusua meja ha ɛna wo pia ka kyerɛ obi sɛ wodɔ no da wɔdɔ de kyerɛ obi na da suban bi adie na bɛka sɛ papa wei ɛm sɛ wɔdɔ de mame ana ɔbaa wei ɔwɔdɔ mame na afei nya empo ahobraseɛ o kakai nya ahobraseɛ wono mɛ kasa ɛne on kasa ahobraseɛ mu obi a ne yɛ adwuma ne nkasa ahobraseɛ mu ahobraseɛ kyerɛ sɛ nyɛ sɛ obɛyɛ bɔte nyɛ sɛ wayɛ bɔte ne momo kasa no ne yɛ kyerɛ sɛ wo ho dwo na wo mpre wo ho bibia mu na ade abotre ne obuo ɛna ne nipa kasa ɛna me soso me de ɔdɔ gya me dɔ papa me dɔ ɛkɔma wo sɛ wo de wafidi ato Adom TV me dɔ ɛkɔma abusua na me dɔ afiri nyame hɔ ɛde ma wo ɛna me de ahobraseɛ ɛda wase sɛ woni me di dwumadie wei sɛ nyame pɛ na de pachi yɛ nea wobɛsɛ hu wɔ mfie mu edin yam gye so anita kotego abusua me dan nkrɔfo wei ase ɛyɛ me cameraman ɛna mpo me sound technicians ɛna MCR for ɛna krakra me producer one baako pɛ Priscilla na senka mu nyinaa sɛ mutaa mɛkyire adwumadie wei aba edin yam gye so anita kotego woni onyame ɛntena